Mebra asantefo yɛ ɔmo som kɔkɔ ntɔkwa no. Ahemfo bi te sɛ Amakom, Tafo ɛne Bukurum na ɔmo anya adwene. Nti ɔmo tu ɔmo so sa ekunkum ahemfo na ɛwɔ hɔ. Ɛka ho na Amakomfoɔ ɛkɔkyekyere kuro a ɛfrɛ no Kɔdeɛ ɛwɔ Kwabere Tɛkyima kwan ne so wɔ no. Ɛna ebi nso kɔɔ Nkranza, ebi nso kɔɔ Tɛkyimantia, ebi kɔɔ Adugyama, na ebi nso kɔkyekyere Sunyane. Na ɔsahene a odi ntɔkwa n'anim no ɛyɛ Mampɔhene Boahene Ntuo. Na de kyerɛ de ɔde ma asantefoɔ ane sɛ ɔsantehene ni hɔ a ɔna bɛhwɛ akyire. Ɛno nti na efiri saa abere bɛhwɛ ɛnɛ no. Ɔsantehene ni hɔ a Mampɔhene na hwɛ akyire. Ɔmo kɔko di nkonim. Apieduhene ɛbɛbɔ amanneɛ sɛ ɔno ɛna wakum Tim Jakare ɛma yɛbɔ n'aba so ɔdɛɛfoɔ Amoayɛ. Akyire na Dwabehene tie na ne bufuiɛ ma ɔbɛka atam sɛ ni kwan sɛ si da sɛ ɛyɛ Apieduhene ne Manhene. Na Apieduhene no ne nua so ne owusupanyin a na ɔyɛ Nyameni Abrankɛsehene a ɔno yɛ ɔsetutu odi kan papa ankasa. Ɔmo so nyinaa yɛ setirifo ɛyɛ Abrankɛse ɛne Apieduhene no ɛna wawase. Nti ɛbaa saa na ɔyɛ sɛ ɔngu ne papa anim ase. Nti ɔyɛ ne sɛ obetumi afa ne ho sɛ ɔmanhene nanso ɔntumi fa mama nhyia. Ɛna ɛnam Dwabehene so asɛm no nti yɛntumi anyɛ no Manhene bɛpem dɛ. Apiedu no yɛ ɛwɔ Kumase nkwantia ofiri adwo so wura Kumase a ɛwɔ hɔ na ɛwɔ. Na Dwabehene so de agudi a onya no ntɔkwa no mu baeɛ no. Na Kumase ahemfo no bi nyini sɛ nneɛma no nyinaa na ɔde baeɛ. Kɔfa no kyekora no ɔtae saa nkurɔfoɔ no akyi. Ɛma ɛyɛ serious case a nka ɛyɛ adane ntɔkwa. Na nneɛma a onya no ɛko no mu no ebi na Dwabehene tena ase a ɔde bɔ ɛyɛ ne kotodwe ase pɛɛ no. Ɛno nti ne yɛwɔ ntoma bi a ɛfrɛ a yɛka no Dwabehene Ntuo no. Nti ofura ntoma bi a ofura kɔ soro na ayɛ te sɛ mini skirt kɔkwan bi so no. Sɛ na bɛyɛ a obi abɛhu agudi a ɛwɔ wɔ ne nan ho. Actually yɛka Dwabehene Asantehene relationship ɛbɛba so because one of the defining moment na ɛbɛma ebeduru baabi ɔmo bɛka kɔkyekyere nkuro bi wɔ Eastern Region sɛ Koforidua mo no. Na ɔmo ka Asante bɔ mu yi na afei aka n'ahenkuro. Dua a yɛfrɛ no Kum, ɔmo dua mmienu. Ɛna deɛ na ebi fifi no na yɛde hɔ bɛyɛ ahenkuro. Nipa pii gye di sɛ de fifi yɛ no ne de wɔ Kumase. Nti na Kwama bɛda ne Kumase no. Ɛna baako na ewu yɛ no nso bɛda ne Kumawu. Na nsɛm bi wɔ hɔ kakra a ɛwɔ saa nsɛm ho a ɛhyɛ Sɛkyerɛhene ɛne Kɔmfanɔkye ɛna Asantehene ntam. Ɛno deɛ nyame na mɛbɔ so. Na ɛno akyi no na ɛwɔ sɛ yɛnya ɔhene baako a wɔn nyinaa ɛbɛhyɛ n'ase. Nti fiada baako bi a na ɛfɔ fie no ɔkɔmfɔm a obiara de n'akonya tuntum ɛbaeɛ. Ɔde ba wie no na Kɔmfanɔkye kɔm ya kɔpem sɛ sika adwa gold stool efiri ɛsoro esane na bɛtɔ osetutu na so. Ɛna ma ɔno bɛyɛ Santehene. Nti yɛma ɔmo hye nkonya tuntum a ɛwɔ hɔ nyinaa no sɛ na bɛyɛ a sikadwa no bɛyɛ panyini. Nti ɛwɔ mu sɛ nkuro bi wɔ hɔ a ɛwɔ hɔ ansa na Asante ba deɛ. Nanso Asante kuro biara akonya no ɛba sikadwa akyi. Efiri sɛ deɛ ɛwɔ hɔ dada nyinaa no ɔhye no. Yɛsan ma ɔmo ɛde ɔmo ho nwi na ɔmo mɔwerɛ ɛkeka bɔ mu ɛma deɛ ɔmo to ɔmo a ɔmo nyinaa fa yɛ a ɛma ɔmo nyinaa to ɔmo ho sɛ ɔmo bɛsom deɛ ɔbɛn sikadwa no. Nti wiase baabi a ɛnkanka ne Ghana no obiara kuro mu ahenni akonya no ɛyɛ dua a nipa asensene. Nanso Asantefoɔ nko ara dwa no ɛna ɛyɛ sika deɛ. Ɛyɛ Kɔmfanɔkye no ɔkɔmfo Yamoa wu akyi no. Ɔkɔmfo Yamoa no ɔno na ɛyɛ Agonahene ne wu akyi no Kɔmfanɔkye kɔyɛ ɔmanhene wɔ Agona. Nti bɛpem saa bere no Agonahene ɛna ɛyɛ Asanteman nyinaa kɔmfo. Ɛno nti na ɔmo ekura kyiniiɛ fitaa fra fitaa wɔ ayi ase no. Sese yɛbɛba abɛhwɛ osetu bɛyɛ Santehene no deɛ nneɛma ɛna ɔyɛ ma Asante. Konya bɛn saa na ɔde baeɛ. Ɛna hefa na ɛbrɛ a owu 1717 no hefa na Asante aduru.